Mateo asempa miensa. Nana no mono Yohanes boni no babeka asem yudi asese so se Monsachira madwene na osura henie na ben. Na oyi ne de odifo yise akan ne ho asam se obi ne tiamu sre so se monsiesie Awurade kwan momma na tempo ntene. Anso na Yohane ifura yomanwi ntoma na nwoma boso obonasen na naduane ne ntutumme ani wuram wo na Yerusalemfo ne Yudeafo nyinaa ne Yordan ho asase nyinaa sofo firi kɔ ne nkyɛn na wɔka wɔn bɔne ma no bɔ wɔn asu asubɔnten Yordan mu na ohunu Farisifo ne Sadukifo no mu bebree sɛ ɔba asubɔ no ho no ɔse wɔn sɛ inhuntiama kwan no wɔkyerɛ mo sɛ munnwani mfrebufu a ɛba no ho ɛne mo nso aba ɛfata adwensakra na monsusu nka ne mu sɛ yɛgya ne Abraham na mekama kyerɛ mo sɛ Onyankopɔn betumi anyane ma afiri aboɔ yi mu ama Abraham nanso wɔde abonnua no ato nnua no hine ho dada nti dua biara enso abapa no obetwa ato wogem me de me bomu asu nsuo mu kɔ adwensa kyerɛ mu na de odi machi reba no de ne ho yɛ dene sene me ne mpaboa mpo me nsese me kura ɔno na ɔbɛbɔ mu asu honhon kronkron ne wogya mu ɔno na ne nhusuo apa wakuta ne nsam na ɔbɛpra aporeye ho fitaa na waboaboa na wiwa no agusan so na entete no de ɔde ogya enum tabɛhye. Ana Yesu firi Galilea ba Yordan ho Yohane nkyɛ sɛ ɔmo nasu na ɔno de osi ne kwan sɛ mimomu ahia sɛ wobɔ masu no na woreba me nkyɛn yi. Na Yesu buase ne sɛ sesei de ma ho kwan na saa na sese yɛhyɛ tene ne nyinaa ma ɛna ɔmaa no kwan na ɔbɔ Yesu asu yie no entemara na ofiri nsuo no mu na hwɛ ɔsu bie maa no na ohu Nyankopɔn honhom sɛ ɛsan sɛ abuburo ba ne so na hwɛ ani bi firi soro kan sɛ oyi na medɔba a ɔsɔmani. Mateo asempa 9. Ana honhom ne Yesu kɔ ɔsɛ so sɛ ɔbonsam nkɔsɔ no hwɛ na odi muada adaduanan awia ne anadwo no akyire no ɛkɔm de no na ɔsɔhwɛfo no baa ne nkyɛn bɛsɛ no sɛ sɛ wo ne Nyankopɔn ba no a kasa na aboyi na ne pan na obua sɛ watwerɛ sɛ ɛnyɛ pan no nko na onipa nam so bɛtena ase na sem biara a efiri Nyankopɔn anum so. ɛna ɔbonsam de no kɔ kuro kronkron no mu na ɔde no kɔgyina asɔfie n'atifi na ɔsɛ no sɛ sɛ wo ne Nyankopɔn ba no a to ho twene fam na watwerɛ sɛ onti ɔbɛhyɛ n'abɔfoɔ na wabɛsoa wo wɔn nsam na wamfa wo nan ampemboɔ. Yesu sɛ no sɛ watwerɛ bio sɛ nso Awurade wo Nyankopɔn hwɛ. na ɔbonsam fa ne bio kɔ bepɔ tententen bi so na ɔkyerɛ ne wiase ahenni nyinaa ne emu animonyam na ɔsɛ no sɛ sɛ wobɛkoto asɔre me a anka me de yenum nyinaa bɛma wo. ɛna Yesu sɛ no sɛ firi hɔ Satan na watwerɛ sɛ kotosɔre Awurade wo Nyankopɔn na ɔno nko ara na som no. ɛna ɔbonsam gyaa no hɔ na hwɛ abɔfoɔ ba bɛsom no. Na Yesu tii sɛ wayi Yohane ama no osim kɔ Galilea na ofiri Nasaret kɔtena Kapernaum a ɛwɔ mpoano Sebulon ne Naftali ahyeɛ so na de odiyifo Yesaia kae na ba mu sɛ Sebulon asase ne Naftali asase ɛpo kwan so Yordan agya amaman Galilea ɔman a wɔte sum no hunu han kɛseɛ bi na wɔn a wɔte wu asase so ne ne sunsun mu no han bi apia ma wɔn. Efiri saa brɛ no
Yesu firi ase ka asɛm sɛ, Monsakra mo adwene na ɔsoro ahenni no abɛn. na Yesu ninam Galilea po ho no, ohunu anuanom baanu, Simon a ɔfrɛ no Petro ɛne ne nua Andrea sɛ wogu asɛw apu no mu, na wɔyɛ apofofoɔ, na ɔsee wɔn sɛ, Mommɛdi m'akyi na mɛma mo ayɛ nnipa yifoɔ. na ntɛm a wogyaa wɔn asɛw no hɔ bedii n'akyi. Na ofiri hɔ kɔɔ n'anim no, ohunu anuanom baanu bio, Sebedeo ba Yakobo ɛne ne nua Yohane sɛ ɔne wɔn agya Sebedeo te kodoɔ mu etuatua wɔn asɛw mu, na ɔfrɛ wɔn. Na ntɛm a wogyaa kodoɔ ne wɔn agya hɔ bedii n'akyi. Na Yesu kyinii Galilea nyinaa kyerɛkyerɛ wɔn ahyiadan mu, na ɔka ahenni no ho asɛmpa no, na ɔsaa yadeɛ ne ahoɔmmerɛ biara ɔman no mu. Na ne ho asɛm trɛ kɔɔ Siria nyinaa, na ɔde wɔn a wɔyare nyinaa a ɛnyarewa ne ɔhaw hodoɔ akuta wɔn, wɔn a honhommɔne wɔ wɔn soɔ, wɔn a wɔyare wutwerɛ ne wɔn a wɔyare omubuo brɛɛ no na ɔsaa wɔn yadeɛ. Na nkurɔfoɔ kuokuo pii a wofiri Galilea ne Decapolis no mu ne Yerusalem ɛne Yuda ne Yordan agye dii n'akyi.